Abusia. Mama kasa. Abusia kasa. Abusia Ghana fotio. Mane makuma. Obede. Ontman kman. Na you say mama say wa ebe ye na ni kure yi. Kuma se bi o ma. Ontna ka o na da. Obede okuma. Ebe se o makuma se. Ona ni squad no. Omo makuma se. Ye wo ye bom paka ni fantin town. Ye mane ma. Onka kra. Obede. What to Bema for 20 years. I'm going to get my man. Who we are? What sign? A kunaka, a drum of the cool, or mine poison. Allegedly. Ono ankasa ya we. Ma boss you what tip and show abemwa. Ono ankasa ya we. Na so oye bema. One day one try say we intimidate him and Akosua se wabim. Hwe nkwasa se ma na wodi wo red way so. Ukitime ka che lawyer kisi se wo mfa ne lawyer da. Na wo Collins ubetime twa lawyer kusika. Wo ubetime twa lawyer kusika. Collins so so mankwa wo untime twa lawyer kusika. Lawyer kusika cases a wodi na nye bi ne wo ni case papa bi ade koma no. Obi a wa hye mrapen na wo nim nyansa se ye wo difference between customary marriage and civil marriage there. Now to me mix the two. Na still ye ka say oh fresh slave queen say in the yere ketwa no ne yere ba ko ne dia. Na just say wo call court wo ye na follow case no. There is nowhere judge ne ka say injunction and that case na so. There is no way a judge kasa. The moment asem no wo court aye di no. Obi no obi tima ko fulu home ho akwakotwe fun no. Obi ntimi nye yi. So what is the meaning of say injunction na so? Until say best settle matters with every injunction. I was on for your buying a cover at about by Grace TV GHS so. We did this a trading ponyanko pond the trouble so where we are don't obia where Abusuya. Yasa share BM says ya and seminar a dorsal pa ya nina efa ya papa ya di Charles Kojo for that Lumba ya wadan the bone consumer and hon Abusuya. He said net day ya na year court 16th October 2025 or a year Kumasi na court wa acquire Timwa for chess and that Lumba will be a wabobra no waji dimpa na sem any kwan say acquire boo I want to interfere so Abusuapanin and court non coherency masum jimra nyame adma 28th of October we gonna sign ba court na court atwa asene so na yen ka bin hye Abusua a funny na pure free court wa na maame Akosua Serwaa ya we that Lumba eyere na afi maame Ernestina Fosu waka bom that Lumba nwa ba pagni Ernestina Fosu waka bom de krata tenten aba bonten na krata o de aba bonten Abusua to fa bo nyina ne se Abusuapanin kofi usu ya we that Lumba Abusuapanin no wonhwe na woni obia amon hu musu so obekọ akoyi that Lumba body no na mu no wo mo kire na firi ho sebi so okoyi afiri mo kire ho e de akọ baabi ana okoyi afiri ho e de akọ di dwumadie bia no Abusuapanin kofi usu nhwe na wo nto na mo bia sa sanse oyesa ebeti amra Abusua ensem de o maburu bi so pa e wo krata yi mu yenim de ye court ba ye mpobi e court ye te se Abusuapanin kasa asum dwen ko a yenim de bra opie free court ba ye asienti a sabre ye maame Akosua Serwaa that Lumba yere na afi maame Ernestina Fosu that Lumba nua ba pen waka bom e de krata ya ba bonte o de bokoko se Abusuapanin ko feel so that Lumba Abusuapanin emo mo no musu so ko that Lumba emu no me kire the body no afi mochi e de akoba bi fifra na so ko yi e de akoba bi oposo de ko bi ani ebusa ya okra se body ana se mu da mochi de Abusuapanin ye na be ba e bia obaye se okokra ko yi afi ho yes yansa ni friend beto babo no Mr. Meka on na ne nice bibi so ebia na maame Akosua Serwaa na afei maame Ernestina Fosu wo munim de omahu ene de omatinti a omaka ne sante Abusua entempa ye mowura krata no mu adanse enti ne dokoto godo a na afei ye jam ho ne nkinkan nsem a awo krata no asembe bada bio Abusua enti atifi asem no press release
widow and sister of late Mr. Charles Kojo Fosu, confident in ongoing legal proceedings over custody and funeral rights. Yantu ya mwase, into her date no 16th October ne day 2025 year and a bonten ya say issued by family press secretary after on behalf of Mrs. Akosua Fosu Obelkunin and afi mame Ernestina Fosu that Lumba nuaba Penny Akosua Brimpoma. And it was at a call sitting held today in Ghana, the family of the late Mr. Charles Kojo Fosu, represented by counsel Mr. Williams Kusi, pursued their case to establish the lawful authority over the custody and funeral arrangements of the deceased. Into almost say ne court. Yeah, court na say ever since we hono. Ebusua yeah titiru pa ne ma me Akosua Serwaa&Sis and ma me Ernestina Fosu and ebusua fon kaya ya aka no. Lawyer ni mlanim ni friend say Olumunyamfo William Kusi ena ebegyina awanan ehwe sɛ ɔbɛka wɔn asɛm ɛde ama wɔn apɛ tumi anabusa kɔta kyerɛ mu tumi yɛ a ɔbɛkɔni ne wɔ ɛfada lumba ɛyɛ nhyehyɛeɛ ho ɛne ɛmu no nyinaa ho ne mu ama ne bu nyinaa ɔbɛka yɛ a maame Akosua sɛ wɔde bɛto dwa sɛ ɛberɛ a ɔte sɛ dada lumba ne kunu sɛ bio mesrɛ meka na yɛyɛ 6 December no ɛyɛ media yi so aba Grace TV yɛde bɛto dwa yɛ a na ɔte ɛsan sɛ abusuafoɔ yɛ nhyɛeɛ no obiara kora mfɛ no anka nkyɛn ne sɛ ɛyɛ 6 December ɛne ɛbɛyɛ ne kunu dada lumba ɛyɛ no nti ɔde bɛdan court sɛ court nkyerɛ mu yie no ho nte aseɛ ɛsan sɛ ɛyɛ ne kunu yɛ a ɔware no wɔ mmerɛ mu nti sɛ kɔba ne saa deɛ a na ɔwɔtwa ka kɛseɛ paa ɛfa ɛyie nhyehyɛeɛ ne adeɛ nyinaa nti kɔba ne sɛe ɛna abusuafoɔ to na mo bi sɛ a wanka nkyerɛ no nti no ɛka ho bi ɛna wakyerɛ mu na afei yɛtoa so a wɔse the case, which is before a competent court, was initiated by the widow, Mrs. Akosua Fosu, supported by the sister of the deceased, Miss Ernestina Fosu. The family expresses deep appreciation to friends, loved ones, and sympathizers for their unwavering support during this challenging period. That's what she say. As I'm walking, Obelkunin the medical can add the bed down court. Yeah, or the bed down court and so. That Lumba nuaba penny mammy Ernestina Fosu. Yeah, time friends Akosua Brimpoma. Yeah, that Lumba tied in the bonum no. Also take be. Yeah, any asem keto akra. Na sa bromi ni na ka boom da namfo adofo afei wɔne asem yi ɔmo yɛ nyinaa ase sɛ ɔmo ata ɔmo akyi abere mu ɔden yi afei ɛtoa so a ɔse pending aha na asɛm no wɔn abusua ɔse pending the court's final determination no person or group including Mr. Kofi Wusu, the Abusuapanin, and his associates has the lawful right to claim or remove the body of the deceased from the transition funeral home in Hacho, Accra. Any such act would amount to violation of ongoing court proceedings and could attract serious legal consequences. So I'm just saying, bra, court and some that's what court. Now, penny for at a more for me, for in idea, semetino. Or more can will be at it. Say, be nipa be better than who was as you saw. Say, Abusuapanin or say why. Ya, or one word, so wait me a quack with that lumber mono, a free mortuary. But she much that lumber and mono a da. Ya, a fellow says transition funeral home. Yeah, what incline hatcho. And what cardia can be him say, Sabi, obi be able to an amobia sano. A bit tia, court was in the year, what shall say, a dear and a cobas answer. And I'm see a dim run at chili, ye my gun and tea. And yet now ne ganam running ya, ya so trick a seer pa, and I put me ya. I was answering more. Nebusia, you be say a day, and I'm on to be sa Akosua, and now what's in who say be a miss, let me be so, madame brew. Abusuapanin ɛyɛ Kofi Wusu ɛne wɔn a ɛka no ho anaasɛ wɔn a ɛne adwene no ɛpɛ sɛ okoyi dat lumba ɛmu no efiri mɔkyerɛ hɔ baabi a wɔwɔ nkran ɛde kɔ baabi foforɔ anaa ɛyɛ asɛm sɛ bɛ yɛn to aso yi ɔmo akyerɛ mu asɛ the matter before the court seeks to clarify the legal authority locus stance, that is in bracket, of the widow Mrs. Akosua Fosu to bring the action. The case has been adjourned to 28 October 2025 when a possible judgment is expected. And then Chimwa they might say be a seven or court. Yeah, said the medical come once no. Mammy Akosua say once more the court court now or pinchimu ye to me mu abaimu mramu say or bawa for our unikum. Then you could have done a bone commission. The 2 me ya war, I want Shayani and a montu in our home.
court mission ye emfa entreno afa injunction sem so ho sanse kopem se abusuafo de ne die be man se de usi kan ahyase no se abusuafo de ne die be man no court mfa tabo ento eye ne so ne nyina mu nkyeremu na ode akọ to ho je no afa ye nto aso em court am ya tiase se ode akọhye 28th of October eno nso na abusuafo yi krata ye ma me Akosua Serwaa&Sis ene ye ma me Ernestina Fosu Akosua Brempoma omukata no so echere se 28th of October ena court dia asem no akọhye ya ebia nyame adomo a atemu ebetumi aba ndi eto aso say during the previous sitting her ladyship Justice Dorinda Smith Arthur cautioned the defendant Mr. Kofi Owusu against any deliberate attempt to delay proceedings, warning that such conduct would result in heavy cost penalties. In the brass in the course of the 1-4 Mame, her ladyship Justice Dorinda Smith Arthur, Abusuapanin Kofi Owusu koko. Se won hwe yie pa na wanya kokwasa antwetwe na ase se be ma asedi no atwentwen anase se beboa na nka se bi onyina bihia na wasiesie asem ama sumdwa bana court ato aso no abetwentwen na ase ama bre akọ esanse ko basa eno etiamra asotwen kese pa ebetimi de akọ ase betimi akọ e de ama Abusuapanin Kofi Owusu and after also to be himself the family commends the court for its fairness, professionalism and commitment to due process. Na se abusua ngina ebo court abaso. Omo da court wase. Bebe pe ya ode ye adwuma, se wo di onwuma die se de Ghana bra e se won so woni. Ene se wo se atu on kura si ho. E de amada Lumba sem ye ya. Ene dey e sha ase e wo Kumasi. After what I'll say, the Fosu family remains confident that the rule of law will prevail and that the dignity of the late Mr. Charles Fosu will be protected. Na say, omo jidi pa se emra ebeye adwuma Ghana mra ebeye adwuma. And after that the Lumba so bra obebo ye ne din obeja ye ene ni munyam ya nyame nam ne so na ode ba asase so nyina ye bebo ho ban ebe akọd be di asemi awie. And they also believe that the outcome of this case will also serve as an important legal precedent, reinforcing the rights of lawful spouses and women in similar situations across Ghana. There's some people who did pa say asem we akodan court ni asem ni wie no ebeboa na yensen na ho efa ye mra e wo ye man Ghana mu ha na afin so aboa amana Kenya aboa ye maamenom ya otia wade ase ye maamenom ya wone wonkunu aware abo ho ban na ama bibia ya so dwe na chitanko obi antwi amfa won so ama won ya ye maamenom ani wonkunu abe apem so na sabi bibi nti okunu ada won bonkun so na obi a sori aba abetwi afa won so abeje won japade ne de ensem fata eno nti omugidi pa se court ento na bo asen ka asen wenwie no emra bi beba ya mra kra ho da be hyemu kena ye bebo ye maamenom awafo ho eban na bibia enso aye asomdwe sedia esi etie nti no bekoso na aboyi na ho ban wo ye man Ghana ha nyina eno gidie ya maame Akosua Serwaa&Sis na afi maame Ernestina Fosu omo nti no moni abra omo di asebi akodan court afi nti obo ase ye hwe di omo san kabiem e de fa sansem wei ho abusua tinsem no bia ye maamenom eka eni ye nti obo ase nyina fa krata odi ababonten ebra court ba ya and will say I trust the court and the justice system. My only wish is that my husband is laid to rest with the dignity and respect he deserves according to the law, said Mrs. Akosua Serwaa&Sis, widow of the late Mr. Charles Kojo Fosu. Mami Akosua Serwaa&Sis okay and say, "What the Ghana mrani dipa eji atemu ensem edine mom na koma so ade nyina ne mpaebo that Lumba na ne bon nyom. Se me mpaebo yi tie mi su frɛ ma me mpaebo nri wanim." Eti Mami Akosua Serwaa&Sis ne mpaebo nyina ne se ebe court be ya domaboa na ne wura Charles Kojo Fosu that Lumba sebi ya pene krabe animonyam na ya pene krabe ewo ebuo mu esanse animonyam ne buo nyina ebuo ne animonyam a sebi wo sefata sanse oba wias no obo na bra basa obesom Ghana man aye de obetimi aye bia de bo amansan ya ne mra so a okoi eno ye asem a Mami Akosua Serwaa&Sis oba kunani Mami Kafra wate ede tudwa afi to aso a her sister-in-law Miss Ernestina Fosu added, "We are confident that truth and justice will prevail.
This case is not only about our brother, but also about protecting the rights of women and lawful spouses in Ghana. We believe that through the courts, fairness and respect for the disease will be upheld. Let's say, Mammy Ernestina for that Lumba knew about penny, and so some of the two Johnny say, or more ye pa, said no could any pay a bedaddy. Now, side she says, some way, ya could court to ye, and you found about near Bema and your Mukunda Lumba Hong Kong, and mum, a some way, Utium ye, no shame where ya. Nina for said that should be. Ɛbɛyɛ nsɛm na hɔ na abɔ yɛn maame no mu a yɛaware wɔn ho ban abɔ wɔn asomdwie ne wɔn tumi yie kura wɔn ho ban ɛnyɛ saa na nkɔbɔ ne sɛ yi a ɛkyerɛ bi wɔn ne okunu kura te hɔ baabi na okunu tɔ a anaa okunu yɛ nyame di ama ne sisi mu na so madam roma obi a bɛtumi asɔre aba sɛ o okunu kura bi a na me nso ɔware me anaa na me ne tu anamɔn bi me ne no ɛwɔ agorɔ bi a yɛdi nti ɛne ɛme nso mi yɛ kura ne yam bɛyɛ kuna na waba bɛgye ɛyie no anaasɛ wabɛgye mu nneɛma abɔ so yɛbi kura wo a yɛaware wɔ mmerɛ mu no na nneɛma bi ɛrekɔtɔ atwe ne nyinaa ɛnam so wɔmahwɛ mu ahu sɛ daabi ɛni kwan sɛ ba saa nti wɔn de bɛdan court na court waka asɛm no ama wɔn ɛnyɛ dɛ lumba ho nko nti sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ nsan na hɔ ɛde ama yɛn maame nom yɛ a waware mmerɛ mu ɛne sɛbi amammerɛ ne amane mu nyinaa ɔyɛ awarefoɔ na Ghana mmara ɛgye wɔn tom nyinaa ɛna ɔka ne sei krataa yi ɛyɛ family secretary abusua twerɛtwerɛfoɔ ɛna sanyɛ ɛde maa maame Akosua Serwaa Fosu ɔbaa kunanim ɛne maame Ernestina Fosu Akosua Brempɔmaa dade Lumba nuaba yɛ ne nuaba panyin ɛna wɔn ɛsanyɛ ti media contact no wɔ hɔ Fosu Family Communications Office Lumba Family Communications @gmail.com ɛna wɔn nsa ɛhyɛ ase nti abusua wei deɛ asɛm bɛba da bio yɛnim sɛ akɔ kɔɔto aba ama saa bere abusuapanyin nom ɛbɛhwɛ asiesie asɛm ama asomdwe aba nanso maame Akosua Serwaa Fosu dade Lumba yere ɛne maame Ernestina Fosu anaasɛ maame Akosua Brempɔmaa ɛna de krataa aba abɔnten wɔn se abusuapanyin o sɛ ɔyɛ abusuapanyin o sɛ ɔyɛ ɔdɔburoni o sɛ ɔyɛ roman father o sɛ ɔyɛ hwan o hwɛ ne hwɛ ne yie na wɔn a wɔpɛ kote kwan bi so a nkɔsɛ wɔkɔyi dade Lumba mu no ɛde afiri beaeɛ a wɔda ɛwɔ nkran ɛsiane sɛ ɛtia mmara asɛm no wɔ court nti mmerɛ obiara mmɔ ne ho musuo sɛ ɔkɔ akɔyi dade Lumba mu no ɛde afiri hɔ sɛ wokɔyi afiri hɔ akɔhyɛ baabi foforɔ sɛ wokɔyi afiri hɔ na wɔkɔ akɔtɛmpa with the body sɛ wɔde wɔn sɛ kɔka wobɛma obi de ne nsa ka dade Lumba mu no na ɛsɛ neɛ ɛtia mmara paa abusua hwehwɛ aso kakra yɛnim deɛ bi a maame Akosua Serwaa Fosu ateɛ ɛyɛ ɔbaa kunani anaasɛ maame ɛyɛ Akosua Brempɔmaa maame Ernestina Fosu deɛ ɔmo ateɛ yɛ nti ɔmo de nsɛm wɔ abɛto dwa menim sɛ ebia na ɔmo ate ne huhu sɛ abusuapanyin pɛ sɛ ɔde ne nsa anaasɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ na ɔpɛ kwan bi so ɛkɔyi dade Lumba mu no ɛde firi mmɔkyere hɔ deɛ a anaa mpo ɔdɔburoni pɛ sɛ ɔkɔyi dade Lumba mu no ɛde firi mmɔkyere hɔ anaa mpo roman father ɛne wɔn aka ɛpɛ sɛ ɔkɔyi dade Lumba mu no ɛde firi mmɔkyere yɛ transition funeral home sɛ wɔhɛtwo nkran deɛ a ɛbrɛ ne nkrabea na ɛbɛkyerɛ na mmom krataa yi maame Akosua Serwaa Fosu dade Lumba yere ɛna afei maame Ernestina Fosu dade Lumba nuaba panyin ɛna atwerɛ aba abɔnten a ɔmo so by Grace TV kɔbɔ na wusu yi kama mansa yi na TV sɛ deɛ yɛka nie ɛmo obi a nkɔ mmɔkyere hɔ so ɔkɔyi yɛ papa kɔdwe Fosu ɛmo no nyɛ saa ɛtia mmara ɔmo ho bɛkyerɛ ɔmo yie paa nti abusua yɛdi nsɛm n'akyi deɛ ɛbɛtɔ fam bi a yɛbɛsan ba biem na yɛde abɛsom mo sɛ deɛ amammerɛ ne amanneɛ nyinaa ɛteɛ medin ɛde Kwabena Wusu kae sɛ nnwumakuo bi adaroma ɛne sɔ yɛasene ɛma yɛde dwumadie ɛbrɛ wo yɛda ɔmo nyinaa ase abusua Obi Trading Enterprise SME Nkankyerɛw mekyerɛ Opoku Boakye Perfume House and Boutique yɛwɔ Kumasi South Central Junction sɛ ɔpɛ atade papa ɔpɛ mpaboa papa perfume papa egu ho de amesrɛw ɛno ara ne Opoku Boakye Perfume House and Boutique yɛwɔ Kumasi South Central Junction mesrɛw kɔ na kɔgye bi wate na biribiara nkɔ yie ɛmfama ho ɛbabaawa no ɛyɛ adwuma wɔ hɔ na wɔnim te ɛde ahobrɛase ɛbɛgye ɔfɛ so na wɔn asom nti mesrɛw bisɛ Opoku Boakye number no ɛyɛ Obi Trading ɛna wɔn number etwa no fai na kɔgye bi na biribiara nkɔ yie mfama ho Obi Trading Enterprise ana perfume papa ntade papa ɛne mpaboa papa nyinaa efie ɛwɔ Kumasi Asantema mu ɛne Ghana man nso ɛne ɔmo abusua sanso na mekanfo ɛyɛ Better Grace Financial Services ɛde ama mesrɛw ɛne die mu Ghana fo amo America ne Canada mesrɛ mo a Better Grace Financial Services ɛyɛ intermediary financial group yɛ a wɔhwɛ wabrabɔ yɛ a wɔbɔ sika ɛba wo nsɛm na wɔn apɛ insurance company papa ɛde na abata ho anaasɛ financial company papa ɛde wɔn abata ho na wɔn tu anamɔ wa ɛyɛ adwuma na afei
usie sika wɔ hɔ a daakye bi kɔ ahoyɛhia mu a ho nkyerɛ wo da biara da ɛno na mekamfo Better Grace Financial Services ɛde ama ɔmo service na ɔmo ɔfa no ɛna ɛtwa gu ɛwɔ screen so no mmea me maame ɔhene yere dan na kusina na to ase hene yere ɛna ɔyɛ kɔfar bae ɛde ma Better Grace Financial Services nti mesrɛ ɛne maame twetwe nkɔmmɔ yɛ na wɔnto no bo ase nkyerɛkyerɛ no nyinaa mu na watumi de ho abɔ insurance company papa na daakye bi ho ankyerɛ menim sɛ ɔbɛyɛ nti nyame nka ho na wɔnyɛ nyinaa yie ɛmfa ma abusua ɛdi nyinaa ɛbɛpem ɛwɔ ha mede de kɔpena wɔ su ɛbrɛ pɛ me bɛhyia nyame nka nyinaa ho makra bye bye